Hallelujah, therefore. And then so me ma wakwa ba de ba oti ase san dwumedie so. Onyame nam na adom so de ache yen. Eya adom nko a na Yesu nko a din ene yebo. Yesu nko a ne yegwa nkobia. Oh, hallelujah. And then so me ma wakwa ba na me kasa me gidi sa ho ye wo Awurade mo. Onyankopon ba wa evangelist Anaso Pekeni Jacqueline ni na nyame na me so. Ede ne nsɛm ɛbrɛ yɛ nyinaa yi. Onyame nhyira paa. Ɛnɛ nso, yɛbɛfɛ yɛakenka nsɛm no efi Johane Asɛm pɛti baako kosi 9 na Onyankopɔn boa yɛ no ɔnkyerɛ yɛ n'asɛm ase. Nyame nkronkron yɛ mpaebɔ nyinaa ne sɛ ɛbrɛ a wɔma de papa akyi yɛ ni na wɔma yɛ ahoɔden so Awurade ma yɛnte w'asɛm ase. So obi mpo nte apɔ a Awurade ma wayaresa mfa asɛm no mo embrɛ no. Ewo Jesus Christ di mo so obi eso ne so bi a mu odu a ma wasɛm no fa Awurade ahomogye ene fa hodie ma no wo Yesu Kristo di mo ene abompaye. Hallelujah. Johane Asɛm pɛti baako kosi 9 mfitiase na asɛm no wo hɔ na asɛm no ne Nyankopɔn ne wo hɔ na asɛm no ye nyame ono ene mfitiase no no ne nyame wo hɔ na Onyankopɔn nam ne so ene bo ade nyinara bibibie ni wo a wiase mo nyame bo ya ono wonka ho asɛm no ede nkwa ebre bibibia onyame eyeye na nkwa no nso ede han ebre nipa nyina han ne hyen wo sum mo ne sum no entimi ankata so hwan din na yebue Jesus Jesus Onyankopɔn ti asefo ne ba no a Onyankopɔn soma obarima bi a efre no Johane osuboni sɛ ɔmbɛka han no ho ɔmbɛdi ho adanse na Johane ankasa na nyɛ ɔno ne han no na no yɛ adansefo kɛkɛ na sɛ de amene wo nyina yɛ adansefo yi ne yɛdi Kristo ho adanse na ne ɔyɛ han nankasa no ɔde han ɛbrɛ obiara a wo wiase yi mo na fei ɔno na wo wiase dada o efisɛ Onyankopɔn ede asɛm no na ɛbɔ wiase na asɛm no nso sɛ yɛ Jesus dia na kyerɛ wo hɔ ansa na Nyankopɔn ɛbɔ wiase na o wiase dada nso nipa ennim no na nipa ennim no sɛ Yesu ya wo no na wama asase so ambɛkyerɛ yɛ soro kwan na ɔkɔyɛ nso wan kasa kronkron ne bɛboa yɛn a nke yɛnim hwee fa Yesu ho enti Bible say ɔwɔ hɔ dada nso na wiase ennim no ɔba ne die mu na ne die nso anje no yɛhwɛ Yesu bebi a yɛwo no wo a na Jewfo mu a nso ɔmanje no na Bible kɔso kasa na ɔmo a ɔmo gyi ne diiye no ɔmo gyi no ɛto nsa frɛ no na so ɔmo gyi ne tu mu no nso ɔmo tumi sɛ ɔmo yɛ Onyankopɔn ma ɛnyɛ ɔmo a yɛde honam ne mogya na awo ɔmo na mmom no awo a ɛyɛ awofofra ɛwɔ Kristo mu ɔdɔfo ani nti na etwa sɛ obi biara na brabo mu no ɔfa Yesu Kristo sɛ na Awurade ne ne kra agye nkwa eba ne saa na ɛma yehu nyame eni onyam ene ne kɛseyɛ ɛma yenso so yɛba bɛyɛ yɛbɛdom sɛ ebusua yi. Hallelujah. Ɔse wogye ne di a ɔbɛma wotumi mo abɛyɛ ne ba so Nyankopɔn amfrɛ obi a ontimi mma ne nkyɛn etwa sɛ ne ɔba onyame nkyɛn no gye tum ɔgye frɛ no so na ɔgye tum sɛ Onyankopɔn ɔwɔ hɔ ɔyɛ tiasefo na ɔyɛ ɔmo ba ne nkyɛn ne ketuafo sɛ wanyɛ ni saa de ɛbɛyɛ den sɛ obetimi abɛka busua yi ho asɛm no ɛba bɛyɛ nipa na ɔyɛ ne fie ɛwɔ nipa mu ɔtena nipa mu nyini yɛ na yehu n'ani onyam sɛ eni onyam okita no ɛyɛ de a egya no ɛde ma na egya no ɛde ama ne ba no na ɛba ne ba no nso so ɛde ama yɛn ɔdɔfo yɛyɛ nkrɔfo a yɛsom buo ntimi mu ho abɔmfi a yɛyɛ adehye asɔfokuo kronkron a Onyankopɔn asɛm mo yi yɛn
ɛno nti ɛmfa wo nyamesom no ɛntoto fam. Adom no nso so ɛntiatia so ma kwan no Onyankopɔn ɛmboa wo na wate adom yi ase na wotumi de adom no etu anamɔ. Onyankopɔn ma wo tumi sɛ yɛ ne ba a ɛnyɛ ade ɛda fam. Ɛyɛ akwanyadeɛ kɛseɛ. Nti ɔdɔfoɔ nante sɛ Nyankopɔn ba na ɛbɔ w'abrabɔ sɛ Nyankopɔn ba. Onyame nhyira wo bebree. Kyɛ asɛm no na ɔfoforɔ nso nyɛ bi. Yɛmfa nka yɛn ho sɛ agyenkwa bi ba wiase na ɔbɛsan bebio ne mprenu so na ɔba a akontabɛn ɛna yɛbɛbuo. Ma yɛ kokroma otie gyina hɔ sɛ wopene wo ne yɛyɛ adwene. Afei kyɛ asɛm no na kamfo Kristo ma obi bia. Nyame nhyira wo bebree. Bye bye.